Genesis ti eduasa baako. Na ote Laban mabarima nsɛm a ɔkae no sɛ, Yakob afa de ɛyɛ agyadeɛ nyinaa, na de ɛyɛ agyadeɛ na ɔde anya saa nnuonyam nyinaa. Na Yakob hunu Laban anim, na hwɛ, ɛnte no sɛ deɛ na ɛteɛ nansa bi ntam. Na Awurade ka kyerɛɛ Yakob sɛ, Sane kɔ w'agyanom asase so ne w'abusua mu, na medi w'akyi. Na Yakob soma ma wɔkɔfrɛɛ Rahel ne Lea baawuram wɔ ne nnwan no nkyɛn. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mihunu mogya anim sɛ ɛnte me sɛdeɛ na ɛteɛ nansa bi ntam. Nanso mogya Nyankopɔn adi m'akyi, na mo ara munim sɛ m'ahoɔden nyinaa na mede masom mogya, na mogya asisi me adane m'akatua ne mprɛdu. Nanso Onyankopɔn amma no kwan amma no anyɛ me bɔne biara. Sɛ wɔka sɛ, wɔn a wɔn ho yɛ ntokontrama no nyɛ w'akatua a na nnwan no nyinaa awowo ntokontrama. Na sɛ wɔka sɛ, wɔn a wɔn ho yɛ nsensan no nyɛ w'akatua a na nnwan no nyinaa awowo nsensan. Na Onyankopɔn agye mogya mmoakuo ama me. Na bere a nnwan no nyenyem no, memaa m'ani so na mihu wɔ dayam, na hwɛ, adwani no hurihuri kɔ nnwan a wɔn ho yɛ nsensan ne ntokontrama ne nworɔnworɔ no so. Na Nyankopɔn bɔfoɔ ka kyerɛɛ me dayam sɛ, Yakob, na mesi minie, na wɔse ma w'ani so hwɛ, adwani no nyinaa hurihuri kɔ nnwan nsensan ne ntokontrama ne nworɔnworɔ no so. Ɛfiri sɛ, mahu deɛ Laban ayɛ wɔ nyinaa. Me ne Betel a wosra ɛhɔ dum, na woboa aboadeɛ a ɛhɔ maa me no Nyankopɔn, afei sɔre firi asase yi so, na san kɔ w'abusua asase so. Na Rahel ne Lea bua see no sɛ, Yɛda so wɔ kyɛfa anaasɛ agyapadeɛ bi wɔ yɛn agya fie anaa? Wɔammu yɛn ahɔhoɔ, ɛfiri sɛ watɔ yɛn, na wɔde yɛn tiri sika awie. Na ahonyade a Onyankopɔn gyee yɛn yɛagya nsɛm no yɛ yɛn ne yɛn madea. Enti afei yɛde Onyankopɔn aka kyerɛ wɔn nyinaa. Na Yakob sɔre faa ne mma ne ne yerenom tenatena yoma so. Na ɔfaa ne mmuakuo nyinaa ne n'ahode a onyaeɛ nyinaa ne mmuakuo a onyaeɛ wɔ Mesopotamia no siim sɛ ɔrekɔ n'agya Isak nkyɛn wɔ Kanaan asase so. Na Laban kɔ ne nnwan ho nwi twitwa. Na Rahel wiaa n'agya abusua hɔ ni. Na Yakob wiaa ne ho dwanee Aramni Laban sɛ wanka nkyerɛ no sɛ ɔredwane. Na ɔde deɛ wɔ nyinaa dwaneeɛ, na ɔsɔre twa asubɔnten no, na ɔde n'ani kyerɛɛ Gilead bepɔ. Na da a ɛtɔ so mmiɛnsa no, wɔkɔka kyerɛɛ Laban sɛ Yakob adwane. Na ɔfaa ne nuanom kaa ne ho tii no nanson kwan. Na ɔbɛtoo no Gilead bepɔ so. Na Onyankopɔn baa Aramni Laban nkyɛn anadwo daeɛ mu sɛ, Hwɛ yie, na woankasa papa anaa bɔne so ankyerɛ Yakob. Na Laban kɔtoo Yakob. Na Yakob asi ne ntomadan wɔ bepɔ no so. Na Laban ne ne nuanom nso sii wɔn deɛ Gilead bepɔ so. Na Laban ka kyerɛɛ Yakob sɛ, Ɛdeɛn na woayɛ yi? Sɛ wowia wo ho adwane me, na woasoa me ma maakɔ sɛ wɔn a wɔde nkranta afa wɔ nnommum yi. Adɛn nti na woahinta adwane na woawia wo ho afiri me nkyɛn? Na woanka nkyerɛ me, na mamfa anigyeɛ ne nnwom, mpintin ne nsankuo manya wo kwan. Na woama mamfe me mmabarima ne me mama ano. Yei deɛ, woadi no nkwasea so. Mewɔ tumi sɛ anka me ne mu di no bɔne. Nanso no anadwo no, mo agya ne Nyankopɔn kasa kyerɛɛ me sɛ, hwɛ yie, na woankasa papa anaa bɔne so ankyerɛ Yakob. Na afei deɛ, korɔ na worekoro yi, ɛfiri sɛ, gyina no ani agyina w'agya fie. Na adɛn nti na wawia manya me? Na Yakob bua see Laban sɛ, Na misuro, ɛfiri sɛ misusuw sɛ wobɛgye wo mama afiri me nsam. Na deɛ wobɛhu w'anyame wɔ ne nsam no rentena ase. Yɛn nuanom yi anim na hwehwɛ deɛ ɛyɛ wo dea wɔ me nkyɛn na fa kɔ. Ɛfiri sɛ, na Yakob nnim sɛ Rahel na owiaeɛ. Na Laban kɔɔ Yakob ntomadan mu ne Lea ntomadan ne mfena baanu no ntomadan mu. Nanso wanhunu. Na ofiri Lea ntomadan mu kɔɔ Rahel ntomadan mu. Na Rahel afa abusua hɔni no de ahyehyɛ yoma so adwa mu atena so. Na Laban de ne nsa kekaa ntomadan mu hɔ nyinaa, nanso wanhunu. Na ɔka kyerɛɛ n'agya sɛ, Ma no nyɛ me wura abufu, sɛ mentumi mensɔre wɔ w'anim, ɛfiri sɛ mabu me nsa. Na ɔpɛɛpɛɛpɛɛ, nanso wanhunu.
ahoni no. Na Yakob bu fui, na ɔne Laban hamee. Na Yakob ka kyerɛɛ Laban sɛ, me mfomsoɔ ne sɛn na me bɔne ne sɛn na wosam yerɛ dedede yi. Na wokekaa me nneɔma nyinaa yi, wo fie mu nneɔma nyinaa mu adeɛ bɛn na woahunu wɔ mu. Fa bɛto me nuanom ne wo nuanom anim wɔ ha, na wɔmmu yɛn baanu ntam atɛn. Mfinhyia 20 ni a metenaa wo nkyɛn, wo nnuammerɛ ne wo mmerɛkyire ampɔn, na wo nnuan mu adwanini nso maani bi. Wɔn a mmoakum wɔn no mamfa mammrɛ wo. Me na metua so ka. Deɛ owia no awia ne deɛ owia no anadwo me nsɛm na wobisae, sɛ ɛyɛɛ me nie. Awuro dii me awia na awɔ dii me anadwo, na m'ani soroe. Saa na medii wo fie mfinhyia 20. Wo mama baanu ho mesom wo mfie 14, ne wo mmoakuo ho nso mfie 6, na wodanee m'akatua ni mprɛdu. Sɛ m'agya ne Nyankopɔn, Abraham Nyankopɔn, ne Isak suro anyina m'akyiri a, anka afei wugyaa me kwan nsapan. M'amanneɛ ne me nsa no adwumayɔ na Onyankopɔn hunuiɛ, na ɔkaa w'anim nnora anadwo. Na Laban bua sɛ Yakob sɛ, Mama yi, me mmaa, na mmabarima yi, me mmaa, na nnwan yi, me nnwanea, na deɛ wuhunu yi nyinaa me dea. Na me mama yi, anaasɛ wɔn mma a wawo wɔn yi, menyɛ wɔn dɛn nnɛ. Afei, brama yɛ mpam, me ne wo, na nyɛ me ne wo ntam adanseɛ. Na Yakob fa ɔboɔ de yɛ odum sii hɔ. Na Yakob ka kyerɛɛ ne nuanom sɛ, Mommoaboa aboa no. Na wɔtasee aboɔ yɛɛ no kuo, na odidii wɔ ekuo no so hɔ. Na Laban frɛɛ hɔ Yegar-Sahaduta, aseɛ ne adanseɛ kuo. Na Yakob deɛ, ɔfrɛɛ hɔ Gal-Ed. Na Laban kaa sɛ, Ekuo yi ne me ne wo ntam adanseɛ ne. Enti wɔfrɛɛ hɔ Gal-Ed, aseɛ ne adanseɛ kuo, ne Mispa, aseɛ ne ahwɛyɛ, ɛfiri sɛ ɔse, Yɛtete mu a, Awurade nhwɛ me ne wo ntam, sɛ worenteetee me mama a, na worenware yerenom nka me mma ho. Obi nka yɛn ho. Hwɛ, Onyankopɔn ne me ne wo ntam danseni. Na Laban ka kyerɛɛ Yakob sɛ, Hwɛ ekuo yi, na hwɛ odum a mama so asi me ne wo ntam yi. Ekuo yi ne adanseɛ, na odum yi ne adanseɛ. Sɛ me deɛ, merensane ekuo yi ho memma wo nkyɛn, na wo nso, worensane ekuo yi ne odum yi ho mma me nkyɛn mɛyɛ bɔne. Abraham Nyankopɔn ne Nahor Nyankopɔn, wɔn agya, ne Nyankopɔn mu yɛ ntam atɛn. Na Yakob kaa n'agya suro ho ntam. Na Yakob bɔɔ afɔdeɛ wɔ bepɔ no so. Na ɔfrɛɛ ne nuanom sɛ wɔmmɛdidi. Na wodidii, na wɔtenaa bepɔ no so anadwo no. Na Laban sɔree anɔpatutu, na ɔfee ne nananom ne ne mmamaa no ano hyiraa wɔn. Na osiim, ɔsane kɔɔ ne kurom.